oso be mi o wantimi o oso be mi o wantimi o kai so oya so oya Arefo ye mamu nyina akwa abadem be NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO na waje so de ama me se yisane na badwemba ekwan so enne ya besi nkonwa bi mu a ya disua na ena yesa enemu a ye ba ne abesua de na afi ya bonkomo na ehuni etuemu ne ne ekọ ne ba na no ye ne mu ahyase dada ye di nkrutu ahodo ne won abakwasem ne se de ye ya edi ahodo no eba ye no ye di hu abakwasem ene ya mu amamre nyina ye di edututu dwa na enne eno ne asaba ye ba betrase ne abeto aso abonkomo ye nkoma ya bere wakwaba okofo be me no ye mu akwaba be NYANSAPO kasamfo ya enyando na umpom tise nyankopo tumi ne mo mpaibo ye de nyame ase ya bere wa ho ye di a na ye se no ano no tintemtem na no nkomobo no nse ye di nkomo dada ama ya kire mu ebuakwa ye kwa kurupon ya kosase kuro no doso a ye di bebre abakwasem eni se ne ye din ne ye na ye di amamo na nano aye NYANSAPO archives ye hwehwe mu a eni yakun sekuro ba ko de Abrenyaase na Abrenyaase no wo fa hene eno na ne ye pese ye bedi hu nkomo ne ebisa no nso kra na abakwasem se ne ye ya edin no baaye eno nti kam ho na yenko hye enkomobo nase nano nkomobo ye bebo wie ya yesua nkro to bebre ebua kwa kosanse betisi nkare ne kwamu ene ade na toase nom ne ade ye kɔ hwe ye nkratam na ye hu sekuro ba ko nso edin de Abrenyaase na Abrenyaase no kra na mini kemisaw sa wate sa kuro na onima eno wo fa hene ewo ebuyakwa ofiri tano so de ko ebuyakwa no bebi a ya Asantewa school pon oh na yes ye beka se eno nso ka ebuyakwa nkruto ahodo no ho ka ho bi bebi a ya Asantewa school pon no ewo no ekọ ni nyina Abrenyaase okay ntina yes obi a wo hwe ye na wo tatie ye no enya de we akiri kura tanoso ti wo trasa tanoso na ba bebi a ya Asantewa school ni wo na honum ni nyina no eye Abrenyaase ansakura na waduru ebuakwa ene aye ho no ensu nyame ye bebi e fra ensu nyame ye ne ka ho ana ho no no nene yakoye ni ensu nyame ye no ni ade sa afem ho no okay ensu nyame ye ndie man bi na obeye pottery farm enkokọ afu tete no ena obeye na sa adwuma no ena ne din odi atoso ni ensu nyame ye man kama na mi kunukura adamfo no ne yeta akọ ho say wo mo kwa o mesi won su nyame ye de wada ne junction they said de ne o ko ba bi a ti se patapa akra wo ba bi bebre mesi hospital mesi wo ba bi ene kra mte ba ko ye say airport asese yesoro ha no de ne ho no airport tete ho no ye celebrate play beteto ho da ene mama biri ya so nke mama so play bete ya ede na be hwe ho so ene ho wo se hwe oyi ene ne de di kan ya mete metika no ma na mte se maami bi ka se mesi wo airport enti ho na meto mani hwe sa afa na me se hospital ho na hospital ne soro kakra bi na me se o mato fasuo bi afa ho fine enti na se no abi mesi wo mango ase mesi wo anka ase mesi wo container mu ene ma edi nya ase nso nyame ye no afi ne ye nko mikro na ankasa so Abrenyaase ba ne se ne nya se edi no you tete no se open so de o wade ma bibiri enti na yire no ye mfantini ba friend Abrenyaase okay Abrenyaase okay mfantidin Abrenyaase enti wade oba no baaye no oba no ho fe tokotokotoko ye se de tu se titi woto enyaase nketewa enti so wo kodwom a obi ena na hwedi no se da bi sa to de se me nko ana me yesuro ne tete ntokurum ne ye hwe no ena wasi mebo ni dwaama no mebie ni dwaama no kane so de abro me ntwewa no ye ka se oba ho fa
net say ne yakasa oba ne ho ofe no mfa kekan wa bia nka ho makeup wo she eyelashes ne ade typical natural ho ofe epa body no so akono toko maha enu obi eni dwa ase man say we dey Abrenyaase edwa no enti afi na abu akwanom ne ade nyina so ne umbi di dwa wo Abrenyaase Nese opem so ye nadwen se edwa na okomu pie de kwa abonten ne nkrofo ehwe ne bebre saa no ehun ma kwan saa sebie kro to panyina aduane de ni kwa se obi ade ne nsa tum saa di na ni kura ahwe to obe pie edwa fofra mo no eye ono nko abetena ono adu ni dwa okay ni Abrenyaase dwa chese ne on trensi kuro no obi ahụ nti saa Abrenyaase wono ne ba ene opem so de aferi ho nyina ma no Abrenyaase a woye obe ya opem so ware na nam ne ho fe ne se de na bosuo tie na nipa bo nkonten kwere mbre okudi dwa ne nam so ye se ne obebo no ani dwa ama no ono Abrenyaase ni dwa no ye saa maami ye opem so wa ne ba ene opem so de efa hene afedi ho ni nyina ma no baby afedi asase ne wo no ehwo ye ohini ba kuro enye baby ayeye asrafo hospital aya asabie kasiye okay ehwo ye sante hene ba kuro enti kwanye nam so ma saa kuro no so aferi no so ba ye no nesa Abrenyaase ne ba eyo otumfo ba ene ode aferi ne ma no wode ne ehwo no no so ma okotanae o ma ne kotanae no si ha nyina afa ne diso ni afedi enti obia obedi afedi ahene ma akonwa ne bie no na che se ofra Abrenyaase ase nti abetimi akane tintin nti awase aferi akonwa no ewo Abrenyaase fa wo mu de na sefo efitete de besi ne nyina no se wase mfiri saa maame ye friend se Abrenyaase na untumi ni aferi akonwa ne bi wuwia ho twa nkontompo na abedi kura enche enema bi besi ye betu wunni saa Abrenyaase maame na busua no mu a untumi nkonkodi bi ya na ebi mu okowia akonwa de a ade a mepese nipa nyina ehunu no enkonwa na ewo ho na ya bofiri tete no ehum emu odu sa wo mehu a wese wudi bia enko osunsun etachi na no den ebi timi ye basabasa ebi wo ho aniema a wo beye bi emfa kwam a wo hene we di ana wo hema we di ne ye ne nsem de kura de wo de kura ne obaye de wase kuro no so wo enye wa nananom wo ye obasabasa ye yi wa ma adwena emfra ya faso yi wo fira konwa no ho kura na konwa so se wo tena konwa so ne yetu a wunye nipa bi mu wuntimi nye nipa bi enti na se asem dru ye wira anim na ya konwa so tu a ohwehwe mu chepa tre ma ne timi che no cause untimi mfiti preko pesa oye panyina onim de nti onya abotre no ho ba bi asem ne da pote nsa na wasigina ye sa na te ye tu a bi wo ho a ebi wo ho aboso ni nsa nan kure nto no wawu so usunsum adwane afiri wo ho enti akonwa ye nkowie ani enso nipa nyante ase eye na kono asa akonwa no wo bi ajapade bi e wo ho timi bi e wo ho nimedi bi e wo ho nti no wo me ho so no okopedi ye tuwa no wanyam no ne say wo sesa okay afiri wo nipa dua so se de wi sitie no na emu aye ha yeso wanyam nya woro wo mpaboa wo ye wira anim na wo na asifom se kimfiri ho kwa usunsum adwane kora enu nti ya na ye wira tenukure womu saa so na obi bedi akonwa so aya no wo penukure womu ti se be ya onyam fom so mfa nkoma de ni kwase odie na asem bi akoba akiri okay abroa ye da ase ntina ye sese de wa ma ye hu kuro no friends Abrenyaase no da akonwa no so okay Abrenyaase too okay
Okay. Aferi akonwa no. Eda so. Ah. Nti say wudi aye aferi akonwa ya Abrenyaase Stool ene da so. Anti wonu kura ni padua no kura ye frɛ wa Abrenyaase. Timi fɛ ahimfie hɔ no. Ye frɛ wo saa. O sa ahimfono ya na wo mu kuro dini ne ye de frɛ. Ai. Sade ye wo ba patrapa enya patrapa akonwa na emom eye ohene ba acha panyina akonwa no. Saa na no sudin no etie. Oh, okay. Yeda se abrewa na nze o ma yanyum bi ache. Ya ne binum ni je ho pa. Enyum no wo. Nti ba ko bi won ma fafam maye na yenhwe. Na ya na ebiribi ya na me pagya tete dwum mpani nwum ni bia. Ya na me sure akire kakra. Sa. Enso so na no dwum bi a me kire to ne ha bi. Akire mi hu se na abrafo no to. Na yewira te ho no wo ni tinku. Se me de ade sai ya nkama sai niema. Sai niema. Eno ne ade ba ko a abrewa mi ntwa no haye no. Ese niema ne bi wor ma ye pese ye di siesie kata so ene ade yete ase. Dan se etoda na wi wu niema pia na wo ma otamfo ehun woto ne ade. Ti niema ne bi ho no ma wo se di. Na enso nwum to de me fi se nka wo se nka ye ma kwan na se ye nwum na enye akonwa no paa mu abakwasem bi mu odu bi ni kwase pie di a ebe mu obi anya nka nde wo se nka ye ma kwan na nka etimi toto na enchirima ni sua who knows ebi kura de wo kan na ebi ade da na ye to no wa ha no na ebi a nananom abrafo etwa wo no maso wo so mo hwe NYANSAPO pa e na wo mo kura kai enwum bi sei wo ho no mo ene wo se to ebi a wo mo kotoro ye saa ne tie na me se edwun ene obesi so ama me ne mahwefo ne ate na ye we ye wa hini bia ba nana wa hini bia ba wo se tutu wa hini bia ba wo tenkwante ye mena poma wa nyi oji moji yo ye wa hini bia ba wo se tutu wa hini bia ba wo tenkwante ye mena poma wa nyi di moji yo me kai se wo kan na bakwasem kra kakra e de kan ho e ma ye hu kwan ye fa so a saa enwom no e baaye ente saa okay abrafo no nso e wo nwum bibiri wo ho a se kane no nananom okokon esa nwum no wo mutimi tubi oso aba minimi o wantimi o oso si akoba na ye di nkunum ye ba ye ni anje no oso aba minimi o wantimi o oso aba minimi o wantimi o so oya no wo mo saba se oya oso aba minimi o wantimi o oso be mi o wantimi o kai so oya so oya abawanyuma hutu me what sha se woto na me sha se me di mani ebubu broni be ka se me pecha me hwe mfoni ne wo mani so kwan a ombefa so ombeto sa anwum no eni se de ombesi aye wo ho ora eye ememmem enti se ebi a afna ena ebi ekura brafo a be se ebe bibi sei na sa no wo mu twi wom no wo mu twi omo na ebi a wo mo de ni e ka wom na wo mo de wo mo meti na wo mo pempem mo sa ni ehuri ememmem pa e kire memmem sa che se de woni a no be ye no wantimi na so be wo so be me wantimi ti eboto a wo so be mi o wantimi o oso be mi o wantimi o kai na bi nso age so ai so oya so oya wow ya ye kosa na bi wo honom a na ade afefam amaye na yaye na nananum binom nso egusu a wonu sua pa e wo honom nananum nyaade eno de wo mu nyaade de sesi su bi ka me pa de enka mi ntoku sa eno de abrewa mama akwan fa sesi su bi ka mi ntoku firi se eniema pi wo ho a minni ho anka ayira correct Asante memu ha pa minni ho anka ayira enti to da bi a bi wo ho a me da na dwokora bibi ho adwendwu be ma sore ma tenase e tempa so na me dwendwu ne ho sa me se me papa so wo ya ade o
Wa hu da na nisa ye so hu nsema na na hia hene himfuni nyina se papa yi modin bo obeboye no na senya me so anka ayira nyame anka nipa yi ohu na eku bi ye nkai wono ane wo faasefo ni kurom fiefo kra ye nkai bibi ajeseme nti wo mu family ni agoro wo mu nyesi wo fa ko odwo anwo anka ye ne ma ayira nti nananu nyaade santema nyaade Ghana fo nyaade yin se bosontwe ankame wapatra wo so nkame ne to sa pepe ene yesu upusu nunum so ana aye den so ti nananu ma no de mu hwe ne yie etoda ya na ye me yase nkame nyai kura na me fancy he ya na na bi hia bibi akase yi nkama ampoma enso na de wagyayo so abrewa ye gidi sene ma besesa mo kasa bebuo bi na me mfa nsoro mo si bomo chichire kasa de ya bomo chichire frinsu ase be kasa wadanche mo wia ye nyine chenye na mo ba ko si o kasa bebuo mu ayete no hwan no wa yonkopa sachi kasa chire benin tirefo a otena bebuo oyonkopa sachi kasa chire benin tirefo a otena bebuo sa na benetie yi makofa asmabo ya kan basa o oyonkopa sachi kasa chire benin tirefo a otena bebuo abusua oyonkopa sachi kasa chire benin tirefo a otena bebuo de abrewa kan nyina no sa bewi na mpese ediwie na benin telefone wo yonkopa sachi he eye kokosachi pete woni pateku ene ya adamfo wo mu nyina aso difunu nti se wo mu hie baabi ne se wo mu ba ko hu se fun bi da baabi a onka mo obi ntibi na emom ewo enibo ene yibi a oye obesusu ede akere buru ni se sign bi a wo be ye de akere no nti se opete na akohunu na obeka wo ye bibi saa no otu ne baabi obefa no afi pateku so sori a no onso wafa saa kwa eso wonde wonim dada wo mu no nim asa ayonkofo mienu ene boys ni bi wo kra ne dan a odamu no one namfofo be sem yensa ne nan a wo se ya pe code ya pe ahyansudie bi a no na wo ba wo ka ne ehu se wo ye hu nipa a wo dem a wo se ebebia mu aba na me ka ne biribi se ebra asantefo ko koa no dendenden no ne ba ntoma kotia ho ne aboje funuma ya se santini a wo kona no wo fra kono ebe ka ba bibi a kire ye wira na wo firi no ho a no watim hinimio opunu hinimio wo sebrekete esi ba ntoma kotia hinimi na se hinimi unti na meba na abrafo no a ye we ho ne hu se wo fifie na wo ba enti sa na tie passcode na eda so enti oyonkopa sachi kasa chire bonin chirifo a wotena abebuom yetwa ne tia na ye de amamo na mahye ne nso de amansan se yenim na nanom a madaroma mudi book ene twirobia de ato ho a motworo edi gudam na musua mama ma ne nye kwa okọ classes a ka betua classes fee na wuwie school kura no asa akoda cheche ni ase da ama classes fee ama na wusua de ne saa enye fe enti momi enhye ne nso yeso mogoro damfo anto aha NYANSAPO kasa mfonyini so yesane ne badwemba edi amamowie yemamu nyina mo enihwe wagye ahene wamedin ene abusu apanyi owusu adiomi adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do obama
akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam the papa ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi ndro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya